Mike, no me ofro. His Excellency, Nana Awurade, any pay for what in the buy, and pay for the sea of Paying Dada, Yura, John, Ajakum, before Adam, about paying for MPC. Am I here? I don't think for. Divisional chief, see, I can need to I for. And Fransamai, Emma, and Emma. Media Brasia, I think I see I Fransamai is because of and then Jemai, and yet, say you are watching and they pray, and Fransa. And then Kapu. This guy, should be on and then they about as that possible. I was in a butcher and the answer a castle, the eye come. Beside that, when I don't know, Robert Nkoranza against you. Ọmọ who could do no money answer, or the teaching brands are mine. And I don't see a head near to a head for any ahima. That was it. Okay, I will give you a money of number that's and brands are mine, teach and Mabu. Madame was I was ready to hear because in your the first half when you editor of the Menum and the Papa, when you're before. You should call that the D1 class and then you start when you the power pharmacy. That's why no faster. Many are no more, almost the upon saying them. It is true that Dr. Nick Danswagi. Doctor, I wish you had a brother mine at our sea. I buy our tissue in the welcome for, and then on one, and the brother mine, and the drain, I will have so. Maybe our Russia saw a brother for game. That means so. Now, they come a chap for her with another. I could draw on the same brother mine. You come from Samaya and from Samaya, and Franza South, and Franza North, Kentampo South, Kentampo North. You didn't enough face away in the bush yet. So, you didn't not touch my henny and a bush yet. So, you didn't enough more henny and a bush yet. So, the sign is put your rat and a bush yet, black water. The sign is not a party. A bush here. So, as I know, I do bush here. So, that way, I'm going to be able to say that I might guess your city. Sure. But this one, I think I come up. Sure. The best of Brasama, I say, you know, I have a kind of young woman. I did maybe a person that didn't pass a mind, yet dream. Sure. You didn't mind himself. I see one price a member. Joe. Sad is over here in some bar. We take a cover. That's a big top. That's a young before.
you have more than the BPS. I want to create a couple of a good to any council. Since you are there, young of Casaman Fire, I do myself. You remember the baby, any of my. Yamiswa ya dum Nkoranza ya wansa asepa. Asase a bibi a obi a Nkoranza bia eyi. Yasai wo kofo a ombo modern. Enti maka chere na se ekro bia wo Nkoranza mu. Bia e fa le ho hye de matu na di. Community farming. Community farming no yo he na wo bia so a. Ube odi ukro ba fo no. Ube do na yɛne aban ɛne mpanyinfoɔ ɛne ankorankora di nkɔmɔ na yɛayɔ no asɛnɛ na ɛsi yɛ de fɛs no ɛsi yɛmpɛ sɛ yɛbɛnbi yɛmpɛ sɛ nneɛma na yɛdɔ no yɛbɛmunya factory a yɛbɛwɔ kurom ha yi a wɔbɛ process raw materials no na yɛde ayɛ finished product na ɛtumi de adwuma aba Nkoranza ɛba apɔmuden ɛne ɛso hɔ a apɔmuden yɛ Krobia Fapem, and Praza Yamia Daruma, Sumpaima, Nadaruma, a Praza Health Center. They say, you upgraded an higher polyclinic. And say, I'm going to say, almost about say, Ombra no Messi emergency in its mom. I'm going to be upgraded. A Praza College of Health. I would say, yeah, half of the world say. Maybe impossible. The best I say, one day, now, after that, yeah, you could never slow down. I tell you, Miami. Honorable and situation was said, answer now, oh, yes, the Baffo. Now, that might be possible. By year. Na yɛgyina wei so ase asrɛ sɛ bɛsi wei no na bɛkae sɛ bɛde Nkoranza district hospital so bɛka yɛn ho yɛkɔ adesua so a yɛgyina anim adesua ɛho hia ma kuro biara wohwɛ Nkoranza pom ha yi a yɛwɔ dwumadie bebree a abɛa ɔte so yi ɔyɛ dada ebi de Nkoranza health college a ɛka ho asɛm ebi de Nkoranza SHS ɛde so yɛ under construction afei yɛsrɛ sɛ aban ɛbɛsi chapeli ankasa ɛde ama yɛn afei yɛ Nkoranza yɛkwan ɛbiaa yɛ roads ɛwurade sɛ ɛnyina so ate yɛ car roads no ɔmo hwɛ na ɔmo nyɛ made yɛhwɛ Nkoranza kwan te sɛ Nkoranza Itampo kwan Nkoranza Jema Nkoranza Techiman Nkoranza Egra ne nyinaa yɛ akwan a yɛbɛsrɛ aban sɛ ɔbɛba abɛhwɛ na ɔyɛ ama yɛ wokɔ Itampo no ɔfa problem kɛse a paa yɛ water problem a ɛwɔ babatɔ dawa kwan so na deɛ ɛka yirɛ sɛ yɛsɛ ɔde hyɛ anko a akwadwane ɛno nti bigyina saa akwadwa yi so ɛde alankye Nkoranza development fund no ɛyɛ ade a deɛ ɛbɛte akama aban tumi yɛ no yɛso yɛbɛyɛ yɛde ahyɛ mu yɛde aboa nti mefrɛfrɛ Nkoranzaman sɛ development fund na ɛbɛlankye no obiara nka ne ho mu ɔmɛyɛ part of the fund mede m'ani bɛdi fund n'akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sika bi a ɛbɛkɔm biara no ɛbɛbu ho akontan akyerɛ Nkoranzaman ebi ne sɛ funds no deɛ ɛbɛfiri mu aba no yɛbɛboa nkɔ school